What in the whole what's the cuisine and trauma? Asanteman TV, yes, so Mosompa. Akusia mo bibia akwaba e ba Asanteman TV me kwaso aka wo se ene dey yesan ejina eye ejura pom heya na eno be do na e ba beso mo enne na eye grande bana kasa etisamre ya ye hyemu e wa ha nte de ye hwe ani mu se eye yam festival a ya to be se Sekyerene apashe no enne dey ya twan say yewura Ejurahene eye very ma osenshin ye a otosu mienu de ya twan e say yewura e ba be pie mu e wa ha na me kwaso aka wo say enne da adwumadie no nipa oba betena eye ejom e de ahye ode ne mo da ba betachwe eye asumenya manhene eye ode ne ho ochikusi in trauma ono so ne ba Asanteman mu a oye Asanteman nyina e Benkumhene na aso aduana yes e say the program no esi hye ye e free eye na wo twese ne e de eba na eye ehini me boso me ne da to eye dubako e wo afifi no ene aduonu enu ena one daba no ye de ehye ntu twa wani na wo de hye eye ba bia ye siesie na wa tu se eye ene penifo a meba edomo ani e baba be hye mo hanum se na face won de on de omo ani monyam aba beta adwumadie achi aha eye Asanteman TV kai wo se de ekoso nyina no ye fa le like de nyina enso eti achi na de wo bia no ene dey ye fa enso mo e wo eye ejura pom hanum sei reverend kunemba akoni ma point na don ten oni na ke tuwa adon ten ma bamo eba akini du ha na ma peje bamo ke di tie no ko ama asuna record of this record Nananom Ejurahene Asafo Krasi Nanan Chansie Sekyerene Festival.
Nana abana chrewa Nananom na Ejurahene afei Nana Ejurahene Nana Benkumhene ni Ejurahene wona besi Nana Benkumhene Nana Benkumhene ona Ejurahene Former regional minister, former chieftaincy minister, Yura, and so Ababedro, Yura Eskewafo, Yamoakwaba. St. Luke Hospital, Amantin and Kasai Community Bank, Wamuso Edruha, our Mobabechia. Yerashamo. Baby, I have to shout out Sentinel, and when there's something. St. Luke Hospital, my four, I am administrator, and our chief driver, and then by running that section, you know, the cow, I pay community bank. I hear you know, so I do. Once I see my Aquaba, or near Abema, when you are hearing the money, Yamawina Aquaba. Danzo, you know, and it's a box of Sky Pharmacy, also about you, Yamakwaba, Nana Aketua, on the ship report dance also on the tree cut. One and a half of the Catherine so I bet you never had a swap record them. Aketua, Nana Sakabansi, and Edikai. I'm from Sekyerene. I'm a city. And some of them then I get to one ever. Then I get more. Then I get more.
say I'm grabbing the more exercise and because of my hene, ni punti hene, and I have a baby more war a year and Sekyerene, Afashe Aya and war a year a drop. My Muhanum say, like I said, don't be like I can't add the actual, and now you wouldn't be brave. And I have a baby Muhanum says, I'm going to run now. Ever baby Muhanum say, and I had grand finale and just say, oh, yeah, at the yen and Nimonyam, ever the tie, a Jumade, I'm a bibia. I was said yet. There was a yes, Nabibia is before one said, and I know many penny for and Yama a book and so and I said, they may come out and say, a teacher, one say, with him more elbow, a Asanteman, so a divisional of yeah, it's I make I say, you know, and then the over crazy occasion way, and your obia assuming up my hene, Adriana, PSA, I on one and so I buy a Asanteman, so yes, Asanteman, a Benkumhene, and I ever crazy occasion, or then what you see in trauma. Abusian for Sabre, a brano, every do, a brano, every do, Ejurahene, a berima or say shedie, a otosu, yenu, on one and so and I yokopiemo, a Asanteman poa, a mampon hene, a baper pet, and no, Nananom, papa, et nasia, on one and so and I assign a yana don't say him, a war a Asanteman pon out news, and the deep brano, edu papa, some yana at nase, now we shall and Santina Atua, will be a aquacha yanana, obia, any day, I say, at the Equacoma, Yura, not just a sapper and a tear, aha, and that Menewo, I say, now him more was to one more, I want to say, and I have a woodrow, or more a year, a drown, say, and the make us a year, Asanteman Temunino, and a day, will be about the people, our heart to say, our day, a year, any day, at the air, Yura, not just a sap, and I said, the Biami come yet here once, say, Bana Santaman, and the money Mudia, if you want my Rebecca say, when Rebecca say, I outsmolded, the Rebecca say, I outsmolded, it's not a sappy pepper, and I see a year and near my Nananom, and you welcome, and I shiny, Sebia, everything, Aquacama, it's which are their persona, a chrono, and I echo, when the show was Asante, Yamamre, and the money at the Yatuna Sequara, Sanseno Anto, Sanseno Antuna, and also Papa. Yes, I be Piemo, I had to say, I make a million say, a man, our wife was some so there. I make us A1, because we run say military for I want your boy, but police for our so just for one so I your own boy, which is a preference, and I said, some I know, like I say, dear Burma or Session, there out of Subiano, Ejurahene, Yanana, and it's a Jamuno, or bedroom passage, or there, and it dear I said, and the Cocoma young runner will say, I'm packed a job of Cassia, or say, yes, say, Yababa Yano, a year, and Danu Ebuno, yeah, and then Yam, about the tire right way, and I address I'm packed a year, ya don't know, the affairs, you share you man, and then near my teacher, why you won't say now, not just a Sekyerene, not and so will catch them, a year, Sekyerene festival, yeah, a never be brave, a never be brave, and I yes, share any more, a hand say, now they are son say, and Nananom, and they trade on
Nyankopɔn eba ma yewura enkwatenten na se de wasi develop a drug krom hanom sei no Nyankopɔn akoso aboa no na se abusuaye nyina ye nim de nti aba bepie mo ha ene menya Nanahema a ɔte adwamo Nana akua tiwa Ejura Ehima and I'm no eba betchen comedy machina de obiano yefa enso mo nana any day kwan so ba me ma wakwa baba Asanteman TV me je wo so then ya me say any day kwan so ma bo din de na so mesro say nka we bo din na asa do di bre asa to dwa bi yo nana ku etiwa a ototo bienu Ejurahene nana yenim se Sekyerene afahye ya ene ye hye dan nyina afibia eba so na ene mi bisa se botaye ben pa ena afiwei mode esi mo ani so a ama mudi sa afahye ene de kwa so ya de sa wa wonim puntudwuma ya puntudwuma foforo a ya hyehyɛ ya ye beye eno de nananom aka de pa pese be firi nananom aho bibia ebenya afiri afahye mu nyina puntudwuma no a ne de koye nana beda wase bebre na yenhwe impuntudwuma a eno na botaye potia esimo ani so yenim se mu divisional police station no matimi asi ama na ye kama afi wei pa edien na mo pese musi okay nana na share prison for no bo so yeyi wo mo ba ye nya ba bi ntena but ye ka ye de na nsi pa wie ntina na me pese me bie so no yesi ya boafode ni boafode wia e bia e ho ne de mpuntudwuma no beko but nananom hihya ya ya nwe na nana nya adaje komampon wo kotumfo ho din ensipo tina me pese me a me bie so na makan but ka ho ne de ni kohwe ye de yo nana mate enne akwakoya afahye kese a ene nso na ye grand day nana ene de kwan so yemfa sa akwanya so na yemfa entu ahemfu mu bia sabi nkonya eda wo mu fie na mentime ho ase wantwi ewo na de ntokwa eba yenya enim se mampo akonya no eda mpan enema bebre ene de kwan so fa akonya we so na fatu obi bia akonya sabi ato ewo ne fie efo ye mesira ne se akonya de na nya ntokwa na enye sabi musikadie mpuntudwuma no ma ne hodo nti wo ba na se e bia me koi agapade nti na me kope nyama anya agapade nti me de manso ko ba mu enye yie nti mesre wo nua no okonya akonya ne dia onwene ne manfo ho onwene kuro no ho na mpuntudwuma asese yeboa sefa school sefa bibia wo kuro no ma asese ye de boa ma ne yie no onia ne moa na oboa eno ne ne beboa ama obi aso hu sampa wo hene we wo baaye no wo boa ne kuro na koba manso se wo mu hu se wo moa kuro no eno na kofa manso no ba sika ne ba wo de ahe obotom sika ne ba wo de ahe obotom da bia na wo manfo no wo mo so de manso na be da se bebre akwanya we so a wakwakoye sabio no fotaba ba ye nyina ye no ma no yi de ene de kwa so yemfa we ya so ne entu emabunu a omwa ha efo na so yi de mefa ye nkomo chiche no ensi emaburu no bone onya no wonya kura na damfo bi be daada no wonya ka bi hwa asa yesra wom ko school yempa adwuma bi nye nya dubone no bone ne kum esai mema esa ma ne mema ti yesra wom anu dia wom twe ho firi no wom mo brapa na daache no bi kura na ofura de chifie wa kono moyi na wasai a wan na be kasa tuma si ana be enye ana ofure bi kura ne nyame boa wo bedi MCB wo bedi ayibi bi kura bi a president na wa bra boyi ebeda mo daache wo nyina atumi akoye yi ti mesra wo no ne de obia ne ho firi maka no ya mo ye ma no oba ta bi wo ho mo ta ne ba de wo ye aso wo fi ina me ba we de sa da bi o mo nyine ye ho na kwa bia o be fa so akola no o betimi atwe o ma firi ya twe o ana ya da wase bebre so unya brother man abusia Ejurahene Ejurahene nana akua tiwa a otoso mienu
akɔtwetwe nkɔmmɔ ɛfa ɛnɛ wotaya ɛwɔ ɔmo ani so a ɔmo de ɛyɛ saa afahyɛ yi na kyɛ sɛ saa pɛpɛpɛ ɛna yɛte na na atwe bibia mu ama yɛn so yɛate yɛn ho ase. Madam Makaka, my hine, a man penny for, Yana Bemu penny for, Omina Koma Yaba, the 7 Cosama Kwasai, a dear Bemu so a cycle, Shama Pegama, Biaba Mofan Quadros of Jim, Bonibia Kawabia, 40 Batanam home, Yasadamo, the Pen Putu, Madama, Gana Banco, Santa Marcos, Putoni Cosonia, Madama, if I want in a car, Ramashia Putu Medra, Amanaka Santa Mama Kagana, my yes, of Boniso, I was a catch. Madama, obi translation ebu sefo. Ifan kwati me pia for madama kasa. Ayi na Nananom akani. Eni abasa Nananom be fra we tuufo. Na hon so kwa ho mabiem. And about the PMO, I have to send all the idea. Aquacoma, a year, Rasabre, if I say Zongo, aha, Yananoma, almost so Zongo, and now almost so at the San's name, Aquacha, a year, no almost remember, and a mania and our moda, Dino Bibia, a trap, a year, share one more, I hope I dear, and the deck I can Hunina, Bibia, a train, and a dear, a year, I would draw, and you would run in a day, young rap, at Najami, almost so a day or when we am, a babetta, you made the etchy, not to say any day, there was so a war, a year, aha, and you're turning in eye for you, at the actual war, I'm a well with your air so, a war, a high, sape pepe, and a etsier. Nananom, I am one zongo, and our monso at the Asanteman, Echa, a year run, said the woman who war a fideno sono, said the woman was screen on the sa, and I Yera, Ache, and Shano at the Atum, Asanteman, and a Guso, Echa, Yera, almost up our monso at the one more, I'm and one more Adache, and I feel so many Munyam, a babatai, a Jumadi, Echi, Amabibia, Apostle, Ano, said the and see a pepe, and why your son's my boy, I remember, and your money and move. At the Master Look Hospital, Cassie, a doctor Odro Watson, Onimonyam for Kofarabai, Odidi be free to Mamma for Yabi. Odro Watson said, by my side, Ejurahene, and net day, ye this Sekyerene Afashe, and community bank. Mira, we are from our chairman, and Dr. John Odro Watson, and I am from our chairman. Here I say, Cassie. Amantin bank, you know, the Ejurahene and the Cassie, and Amantin. Almost 2,000 Ghana cedis, 20 million. Into a drop out in and Crawford by Sony Makamwa, 100 million. And I'm the support to thank you. And Makabo. Dr. Kisu, aside, but this year, was it our here? You say opposition money or Obaya. 3 million and another 300 Ghana. Yo, Nananom Madaroma. Amatie. So by Amukutom some 2,000 Ghana cedis. Yeah, farmer. 3 million. I am Mr. Duncan. Taylor for in our pen in power. One hour coach Bermos area. Thank you. Our money and penny. Our more Ebabechi. I'm not quite no matter how taught in Sesame Mukwai. Said the Bay anymore better home. Nananom and Suta Najay, Adu Ajay Bunsamf. Addition of 2 4 Fanum and Ejurahene. And Suta mine in an answer more than visitor. A year, what a
Abusiafo yada so a ɛwɔ ɛyɛ Sekyerene afahye ase. Ahemfo no bi dodo na aba ebia bepiem wɔ hadimachi na me ne wo mo ɛtwetwe ɛnkɔmɔ. Nana ɛni de kwa so me ba kwa baba Asanteman city. Me jesu ebro. Ɛni de kwa so odi udin ɛne odi bre ɛbɛtu dwa ɛde aba me. Wadaru me bro. Me de Nana Asumani dankwa. Sekyerene be poso mahine Nana bo makwa kudwa zo to so nine. Ne tia me ne me. Nana piao. Nana ɛni de kwa so ye nyina ye nim de ɛkɔ so ɛwɔ ha. Nanso mesa bisa biem. Sɛ ɛde ne nda yi ɛde wo bepie ha wo ne ɛyɛ wa hemfo dodo na ato santene ɛde aba bepie mu Ejura krom hanom sei. Mo why de se wabisa saa asɛm yi. I de se wetwa fufu am na to nkwam. Aye krowra Nana bo makwa kutwa so to so nine. Ne wo fa ase nimpon ɛne Nana Ejurahene. Be poso mahine ne wo fa ase no. If se be poso ye asona ɛna Ejura ɛyɛ asona. Enti be poso ni kuro pa ɛyɛ Ejura. Ɛdunti no se ne wo fa ase no wodi dwumadie bi ati se ya. Awo se yewura odi na ni monyam eba beta akire. Ɛdunti no ma ne kodi hene Nana osu aduemi. Ɛne Nananom ɛne ahema se ye mmodi chidom. Ni emfa no mra ne beta ni wo fa ase. Nana Ejurahene chi na odi bayre no emane ye kama. Nana bedo ase bebre afi bia yewura eye berma osehye de otoso mienu wo ye eye sa Sekyerene afahye afi bia munya kwan ede ba anase eye afi we nkwan e na mode aba afi bia ya yetaba na bi owa na ene ye program fufura na ye dwumadie bi aba besia nyesa afi bia obeto de nsa befre no ofa bia ofre man people so man ne ofa pregope wa uni za sante so de yemfa ofa ase eni agro enti brani brebia no ofa ase behia no ofa mo bia no ofa ase ehwese obema achiame aba abesum no ene mu bedru hanom se ne yefa ene de no entoto eye afia atwam a motai ba ne ho enso so no ye ben ena ene asesa ewo ho oh beda asesa wa bisa nsem bisai na ewiase emre dania na nso wadane ho bi mebo wona ehwema saa entutuei ekoso nyina mebo mo abaso ene omama entutuye no aye sononko kwanzo kora udum ze obi oba ebia no aha enche obi aho hae no na amamre ne amane enzo ekoso na edi obo ni ani die enzo ma Nananom bia eba ene obi a oba bia enzo no oboma na kwanya ema de wose woro nso oye edi bo adwumadi no oye nti ene no afi bia omoyade na afi we nso no omoyade so no nkokwanzo Nana medase yede ye nkomo hwehwe no esi ne fa kwanya we so na ye fa ntu eye kroma enyina efo ene hanko a impo wankasa wo kromu ene dan ya wo nyina eso ebete won kan ne de kwanse ye fa futu e fa ma wo medase mo fa ase sabio kafrache afutuo obi enu ha oba afutuo ho na afutuo yade a ne bo odene nso ye nto se ye hwe ene ye maburu yi a eba yi a se omu tie afutuo a enka omu breso no enka niema ayefo ama wom ebize sabio kafrache se ohwe ye breso no a na tetefu anase kasebui na ebini ho enso yasoma wo a wodi ahwo hare so ene opepa so ene akomapa so ebetu saa na mo no nenam saa yeso ama enziranzo aba wafa nanzo ene ye mabunu no obuo ni anidie no eni ho endime de mesre mabunu no se omumfa obuo ene anidie ene ahobrase enya dwuma se nya wo mre na wo pa 1980 afi apem ahenkron adie wotwe sabre na manya suku mu kwan Tamale na minim Tamale enzo mi ko school Tamale sabre bus de tuja wa eno ano no na bra me kotena bus no me kontem na mi hu se akokora bi sebi okafrache ne ho atare nyina atete wa mantem bus ni tuo no ono ba gina ogina mu enam se Nana misrawo betena se na minyina o wosi dabi na uye die ni nam se me yasante no se na Tamale no ba bia wo kor wunim ho nam se me nko hoda wosi ekwa no wa wusu a ma me minyina nam se Nana dabi endidi papa no ye ne se me gina ho ade ekoye ni mu a wosi tena me nazo
se me so me hwe satam na me mu odu kakra na me de betena kokora we na so a edi me konkon ho a me se nanaye na Ejurahene kanya me se na papa ne ye odefo kese ye kodru tamere bra ye dru station no na aponko me first na me de di kanya me de tena aponko so na ne ma ene na somfo e de pon aponko aba station omo ne ba besia no ado ne nam so ma o de me fro ne ponko eko fie na me tena ne fie ene wie school enam akwanya kakra so mo kakra me de som no nti ti mesre maburu no se omo mra omo wanse no mo fa obuoni ani die e ma de obuoni ani die se no ne basa e be bo amo mo so mo da tie so mi me da se ana yeso ya da se e de kwa so besa de udin ene udi bra asa to dwabi mi dende Nana Asumani dankwa Sekyerene be poso mahine Nana bo makwa bi okudja so 2009 ne tia me ne me ana pia wo hima Abusiana chese eya na otu aponsem otoso mienu na omonso edu eya aha na omonso ede wo manimonyam eba betai eya dwumade yi achi na chese wonyina ede eya enidie na eba bema eya yewura a oti adwamu enedai a watna se na eya Sekyerene afahye no yede ehhye so nyina no ahefo dodo na na eba no wo saso dodo na enso abrempon a omo so ede wo enimonyam eba beta yewura achi na omo ababechia yewura na afi eneda adwumadi a ewo ho bia no omo de nyina ede ahyehye so ede amaye nso yehu sedie Sekyerene afahye no dane da nyina no esi ekọ ede efa na chesesa na etie
Amanten Ehene and I appear Mohanum say no, Osaberma, and I appear Osaberma apel, Bonsia Bonsu, and I appear more Hanum say no, Osaberma Bonsia Bonsu, and a day one also about appear more Hanum say, what day a year. Nanimonyam eba better judgment day chitiana and what say apakemu and the day what nanimonyam eba better yura barama achina say was hine and apiemu ewo ahanum say no yura eda apakemu and I train deeper ewo ya bani Asanteman ya mamre ene ya maniemu say a drop when and yenina yadaso no not just say and I say what would you say that's about dear what he made at Pakai about a jobana and China be brave a try and never be brave every permanent ever home and come on also what home I say at the afadia a trap a war a Asanteman and your money and yina and move because I say that's why I war a drop ahifie and ayina yeda so away that's just and a tie pepe e wo eye ye ha Nananom Sekyerene Nananom apaba Nana Amanten or Sabalama and Pobo and Sebushu or Sabalama Amanteman or Sabalama Pobo and Sebushu on an Abai. Not a bisa, Saturday and I and Sapa came. I say, or your mind, or behind a short Tampa come. Now you're swanning in the other, Eba Mobile was on the popular pond, Eba, or in the Cassia, Eba. A draft say that Biamoba, and I say, and one of them over Piemo. I PBI about eternity. The money dear fashion said the BFA. And then Piemo has said, I'm Musiwiniama. Oh, BBI, come on, BBI did a come to and Tom said, I'm and you may Andrew, I'm moving on a day, and I'm Moshe and Limu. Oh, yes, sir. I fashion and Yas would be Bolivia, you didn't see us here. Now will be a Ninja and you come out. And it's nice to be a Bahasi. And the dear pass who do the and do the bread ever to Jama. But your family stock, if you are maintained, I maintain my anime. And I had asked the bread, my premier Basaba would say. Abusia, not just a dear Etia, and I said, they cannot make us a Ebisa, Saturday, and I Ejurahene, at the upper Kemuno, and I had shown the dear Tennessee, why am I in it? Now, just say, I am my
enso ekọ dwabo ase a edwuma bia wo se otena apakan mu na yesoa no na afei so odi ne dibre se de ese na efata eno enti na eye omanhene ete apakan mu a enede yedaba bepie mu ewo eye adwura ahimfie hanom sei awo no so de ni monyam eba betai eye barma osai hwede a Association. I wish I could have 10 million, 1,000 Ghana cedis. Yamfa M1 Afashe. Yo, very much. I was so very BBM. That's a program. Make it a hundred drama. Yes, I got to rubber. I want in Pessoa. So, the bank as I say, I feel here. That's a very big ready to say, 1,000 Ghana cedis. That's 10 million. So, there's a gentleman say, rubber. One more, Eddie Boy, Jimmy, Yami, Onsamo. Yo, regional commander, Asanteman, police commander, Wababedu, and Chababe Trans. Nananom, Ejurahene, Ejurahene, Church of Christ. Church of Christ. I'm sure Baya. 10 million, 1,000 Ghana cedis. Yamfa Emma. What did you bring me that way? I'm not sharing a big eye. I'm sharing it. I wonder what duty. And then tell me, give me person. Nananom, Yamamina, when you meet your boy, when you meet him. Abusia o hye babia metia utimi wo se eye afadia no eye pepepe na mache e de apinchen pani a owo mu ene ne ba beche enkomo di machina de obi ano ye fa ensomo nana me wo kwa Asanteman so ti ejo so ya ura nana ni de kwasum de se bibia boko abibia boko den kwa na se yani age ne edi by day eni de kwasu wudi ene wudi brebe to dwa e de amame me pa che you ya frame ama fabia na me nickname the English woman me ye bidie hima adura bidie fo nyina me na omo hima nana bibisa afade ya mo afai dwumadie ben ena mudi ewo eye adua kromu hanom se ifsa afade no eye pe enu ntina ma bibisa yo me da wase afade ne de sanse de medical academy se me ye bidie hima na we so ye nana mo ayere mo sanse na na edi bayire no e wo se nana mo ayere mu nyina beta na na achi bise yeku na edi bayire nti yeku mu na edi bayire nti ese be ka wo mo ye no mu nyina asom na edi bayire nti nana mo ayere mo na hu si atwa kente e de ntamafufuo asi ase no abayire di enti ne wo ha nana mo ayere mo na edi bayire abusia na chese afade a mo afa eye nananom ayere mo ena enedai omo ahyiamu ewa ha nana yenhwe eye efri ede na wo chese nne ede ba bepem enedai ya no mibisa sen ena dwumadie no na hyehyeye esi akọ ede afa yo me da wase dwumadie nde da bia won hyehyeye a yeye da bia bayidie hu e won hyehyeye da bia yeye de boa nanam enene nansa nipa ni nyina hyiaye e ba ha e be ye niema bebre agudie bebre enru ase so esukufo on be kire ya sadie sitete nkwara efa efie tenemu ene sadie sitete nkwara wo ya sitenemu dan nkwara be nyine ye penimpa so ma ye nkwara ya so oden enru adi ni nyina bedi hu agoro wo dabo ya se e de hye na na animunyam ama na na hu se ye so yetete ye mayie bayidie na kire ni ma bebre ye di bayire na enuane noa nyina ye kire ye di bayire ye bia sanse bayidie ni editi ye di bayire ye bia na ye bi wo dom ha e wa bayidie ya se bayire ya tie fufuo eto ye di bayire ye bia na namada woroma omo ma ye kire ye me ye ma tirimafo no ehu die se ye di bayire ye ne daati ye wu achi no wo mo so aba behie asi na namwa na enrada nananom konkonwa dem eba evie ye no
wu so mo de amamre bi be gu kwan mu fa bayre na egu ho no obia enetimi bi ana ye woni pakuo bi a e wo so mo fa ana se ye bie mu de ama wo bia yo ba ye na wo hu ye no na di ka te bi ma nkonwa nyina obia wodi akonwa bia wo na aso no na chema wo bia nya bi wo wi a wotena efie no wo genchia so wota de bia begu ho na mo de begu se wo bia nya bi nkonu ani efi se e ya amamne e ya afahye kro bia sa na ye ni na sa no na so ye se wo bia me bi nkonu fie no nkonu ani wu se wo di bayire no wakoye ma media ye fa afutuo e fa ma ye ma totofe wa wo mo ebe ye na ye ni mama Ghana de wa hanum se ni ma bebre e na ekoso ye fa kwenya we so na ye nka bibi encho ye mabunu a omonso ebe me da ase de wo kan ne pepepe ye mabura ya wo mo no obi okura wo hunu bi da wo hu se ye di bayire da enti na wa kura wa ba ha wa be hu no de ye ka chiro ne se sia wo hu se de ye na wo su sia da ti ye wu achi no wo so de a kire wo ma na mo ama ba gbe ya sia mo ya howo nyina mo so mo de ko mu nkuro so a no ma hu se adira ha bayire ne ye blo me kase pa e wo ha because bayire ne na boa ye obia fie se bia ko ho nti nkora ma be hia ne amanfo amaba ni ahowo ni adente ni je for ma ba ha nyina no obia hu de ye na woni aso daache no wotimi de atete wo ma ana wo daache bi waka bia kire achirimafo aye ba no timidi to obia afo se ma ba mo mahwe ade keke won hwe de ye kɔ no na daache motumu de bi anya asɛm aka amen amen ohene ya da wase bebre so me de wase bebre wo hu on fe do do mouth 3 curtains and a very snap and so
Abusia me share canopy amigina ase ya me say ya tro esro no asona queen mothers omukwa omuye hwan adi machi na ye twetwe enkomo efanfa na na dey kwaso ma kwa ba Asanteman City mejo so bibia bokode adom ne mo mpaibo wo ya me fe papa das minim say won tokwa ba ndie beku na ahire ai na na dey kwaso wudi ene wudi bra ebetudwa e dey amam midini nana owusuwa emprango asipim akonwa ho ade kuma se bo shan hima Nana me hu se ehyan amoti ase ya tro esro no asona queen mothers asona busu akuo no na mokeka mo ho abo anase sen na esitia defa asona fo ewo ahima ne ahimfu nyina ene yaka ye ho abo bia na maka wo nyina abo enu nti no nana se hwede yeso kan ye ho nti ene ni dwumadi a wodi eye bebre wo kuma se enye sa ka doma ka mo behu ye no bebrebe enso nsi ase ne ma bebre abesia eti na wo nu ye a ya no so sa enso emre pa mo behu asonafo ye do so pa amahima bebre abreponfo bebre adigrofo bebre ye do so pa nana we dey kwan so ye nim dey kwaso ha enso besa abusa obiem edie na nadai ede wa be pie mu e wo ahanum sei mi amede hye nana o se hwede asona ba rempi akwa nana ofo nana na ti kwoti se obi anim asona ba ye mpre kwa enne odi bayire eti se owu ye na yenim se afi bia nana ye enne afi we ye adutwam nana ya mana ye fe me so ye mani ho a ye mani je se ne de yeso ye de yenim onyam abeta akire we ni de di kan amababie na ye mani je pa mani aje ye mi wunyina ti ye nana so ase nana ne dey kwan so na wate Sekyerene afashe se de wusika se ene ne da edikan a waba no eniema na wo expect no beduru ha sa na tie anase aburo se de na wusi expect ne ma so me kan se me ma bi da eno nche se me follow da de wo ye bia free be 5 years ni a obedi ade no me di na chi de wo ye bia me hwe no wo platforms bebre so anase social media platforms bebre so but ene ya me di mani abehu no me hu se ye strongo kura efe eye ni chi eye anwa pa eye ni ati na me da se ye fa kwa we so na fe de ye ntu eye youth ni nyina efo na me fa enjoy wo de me ka che youth me se na na dwumadie yi otu di si wo se ye de aboa ejiri mana niema a wo kom eye nubone ni abrabobone no se opanyini ka so otufu a na wo ka asempa na akiro esan se onim de wa fam so hwe mfi a wadie ene niema a wo fam wa abrabomu a o ka se otufu a na onim de wo gina o kasa ti e be ka che youth na eba ne se sa niema omu de omu ho to so eye nubone ene nsan no ne niema bebre no efo mu nkosi baabi a na mom sese no ye bompa ese kenchirima ebenya wo mu ama mo beboa ama oman ya peja no ene wo mo esanse ye de ebia ne mpanifo ne esi ekwan so na mo mo de akira mo ba se mo fa sa akwambo ne we so a na ye akiri ti sei enti ye besere se de ekoso bia eso so mo hyeman na omunye ne ma na ya da se nim so wo ye meti ama o ya akokese pa meje so na wo tweda fa hye se ya ama ye bebe yi da mate me twen mo o ma me na ejina wa chi no ate Ejurahene Credit Union. Wamudi kind 20 million and your sponsorship. Say Wamasa 10 million. About the society 14 million. Mr. Champon. Yo, very much, what about it?
for ejebo eja enya ababeju yenina yebeka ya napa medeba ebesomo ema munyina motemo wase se eye Sekyerene afasha ekoso ewo eye ejura kom hanum sei no efri eye eda memenda a etwam ne ba besi ene da ye gina hanum se mamunyina motemo wase se eye enipa ohenkese a oba betena edwamu ewo eye sa afashe ase eye asumenya emanhene wono enso ena yebo edi remo ewo eye asante ya mamre ene ya mane ene ya hene mu a ono ena eye Asanteman nyina ebenkum aduana pesie ena ye nana ababepie mu ewo eye ahadum sei ntina bidika ka se ejebo ejeba eja enya ababeju enam se oye mahini inti ono so eda na paka mu a ode nanimonyam eba beta eye dwumadie a ene den ekoso ewo eye ejura kom ha num sei no dare den nyina meka ma moti ase Asanteman de ye dedom ena enamo entina ye frɛ ye ukuma pema apem enso ebeba enti eye aduana pesie Asanteman nyina ye benkum eno no ode ne ho ochirikusi ntrama eye asumenya mahene ye nana ena eda na pakamu a ono so ochire eye asante amamem ene na mane eno no ai nana pia asante ye dedom ena eyi edomo ukuma pema apem ebeba eye ode ne ho ochirikusi ntrama ode ne ho ochirikusi ntrama aduana pesie Asanteman ebenkum ye nana ena eda dan ne ho ewo eye na pakamu no semdi kaka mamunya mote asia no ye mahene eno enti na ene dai wabepie mu hanum se ya oda na pakamu no eye ni nyina eye Asante amamre ene ya mane ena ene yada ni nyina edi ede atwa amamwahu sede esi ede tie ewo eye aha enum sei no ye nana ena dodo na etwen no ewo eye Sekyerene afahye a ene dai yede ahyehye so ewo eye ahanum sei efri eye memenda a etwamu ede babesi ene ena eye grandeba no ene dai ena yede ahyehye so ntini pa na ye twen no seja beka se dwom treni ai ohenkase ohempon ewo ya Asanteman mu hanum sei no ye nana ababepie mu ewo eye aha na wo hye eye asumenya Nananom atena nkonwa nyina na ato santene a omo enso ede eba ejom no samredie ye nyina ye twen nipa na ye twen no na wababepie mu ewo eye ya hanum sei no
Asumenya mahele ababepie mu ewo eya ahanum sei ya mama wababepie mu ewo eya ejura mu hanum sei aha ena twedie no efosia na ena ebabegoisi eya occasion bi ede amaye etu na eya asumenya mahele ena ababepie mu ewo eya ahanum sei odede ho chukusi entrama a otoso mienu asumenya mahele na ye kan ne wo ye Asanteman mu so na eya Asanteman ebe ono eso ena eya obia otse eya akona tuntum so ewo ya Asanteman mu hanu so me kama mote mo anse kona no eya kese mienu ya wo eya sikaja kofi a eya yenwura na se to bebio woni bia na ya boye ponse ono ena eti sikaja ne so san so ena eya Asanteman po ena eti dikaja ne so ena afei eya ya ba eya akona tuntum na black spoon no so eno so eya odene ho ochukusi entrama asumenya mahene ono ena eti eya akona tuntum so ewo ya Asanteman mu hanum sei ya mamre ene ya manie mu eno so so sa pepepe ena etie ewo eya ahanum sei etie enipa ye nyina ye hwe ne kwan so ba bepie mu adum se eye odene ho ohyekusi enchama asumenya mahene ono ena enede na ye twen so bepie mu ewa adum se afei ena abrewa eyi poma ekromu abira aba bepie mu ewo eye adum se ya wono so ebe entia ena enam
asumenya amahene ɔde ne ho ɔtrekusi intrama yanana na eguswa ɔchia no yanana na oguswa ɔchia ne hu sɛ wɔde ne die ahomade ani die ɛsɛ no na afei so ɛyɛ nananom atena konya a wɔmɔtwa ɛde ɛhyɛ mu ɛwɔ hanom sɛ ne nyinaa sɛ de asante abamrɛ ɛne amane esi ɛteɛ no ɛwɔ sɛ wɔde enhyia ɛso ɛma ɛyɛ nananom atena konya a wɔdi ɛkan na kyɛ sɛ wɔn mu nyinaa ɛdi kan na kyɛ sɛ saa pɛpɛpɛ ɛna ɛtɛnti yɛwura ɛna ɛte na pakan mu a wɔkyia ɛyɛ adehyɛ a ɛwɔ mampɔn ɛne ahɔhoɔ wɔn abɛpie mu ɛwɔ hanom sɛ sɛ wɔn de anigye ɛba bɛhyɛ ɛyɛ Sekyerene afahyɛ a ɛkɔ so ɛnɛ da yi ɔno ɛna na yɛtwɛn sɛ ɔba bɛ grace occasion no ɛde aba ɛbrɛde bɛka sɛ special guest of honor eti yɛwura ɛna na yɛtwɛn no eti ɛnɛ ɔba bɛpie mu ɛwɔ ɛyɛ ahanum sɛ na kyɛ sɛ wɔba bɛpie mu deɛ na kyɛ sɛ wɔn a wonim ɛnyɛ obi ɛna bɛka kyerɛw sɛ deɛ yɛhwɛ yi ɛyɛ NDC chairman and then Benkumhene say Rafi who is a medical and Ejurahene. Naima, Adiabena, Yampada. NDC. Said the Edika no, or the whole Otrikusi in trauma, Asumina, my hene, on one and so, and Asanteman, Benkumhene, ono, and Sekyerene afasha and a day equaso, a drop. Komuhanum say and a grandabano, a ordinary and Ababepemu, our hanum say and it's nature mono and our bonnet ground and Nananom, Atna Emponia, Ababepemu, Ewaha, Ubehu and Asanahene, Ewaha, Ubehu, a promenade, who be brave. One Abba, Edwin Monyam, Babatai, a Chumede, she, not as a salad pepper, and it's a my hene, and no it's Namus and our da, Apakemu, what they have one and a grand day. I say, your chain is over Babapium, and I and so Abapium, not as a pepper, and it's a Yura, and I Naja, fair the Biamacasa Santamai, the dome, and Namu, and Yura, Eban, so what the dome, and Ababeju, Ejabo, Eja, Enya, Ababeju, it's Yura, and I was in the gym. Some may know what I say there, and Sha, I was a wapon, Ejurahene, Burma, or Sashia, or the Nina, a Guapemu, in Sesadi, and Nananom, and our wedding kindness. So, or could be a big kind, and now what they about Betsna, a nature moon, and Tina just another day, the Ecoso Ewaha, Yasha, Yachianum says something. So Anum says Asantini, so Apakocha, on the whole, or should you see in trauma, and no, and so, and I Santia Mamma, and Yamania, Adanina, Yanko, Alpha Engine, and Honomo, it's something Atono, any day, and our Mode, Epakoma, Yemra, or Deneho, or Trikusi, in trauma, or Tosu, me no, or no, and Asanteman, Benkumhene, or also, and our face was a Diana, PSA, a Asanteman Musa, or no, and our face was signed at say, a year upon a tuntum, so a warrior, Santeman Mu, Yahiniemu, and I said, no, we are Sa Pepe, and it's here, a war, a year, aha, and no more say.
Network ninyo. Chama mi usa mese. Wacha.
Ejurahene ba. Ejurahene ba ya semo. Ejurahene ba mo ma na ho. Ejurahene ba mo NDC yere mo se. NDC o yes. Royal ladies, come on, sorry, the other boss. And the money, your mama, the other side of she. Nana Coco, Muchuma, or in a Chuma, Yapada. I'm very for Sia Baba, see you, and my dear, for Sia Baba, Mama Papa.
The best level. Sekyerene, money the paper. Honorable Sally Subamba. Here are Sally Subamba, our Haji. Yes, Abaketa, Akwaba. Alati Balawa. Yeah, that's right. Yeah, that's right. KTK. Why did we tell? Mesra, Mame, Wadaruma, Ayo to Fabin Power and free Kumase, Ebaye, almost a year. Now, by the way, any pay at your side a year, and since I was a yenti, almost proud to make your way. Yanka say, yeah, poor. I'm a lacoso, since I'm here outside. We are the outside a year. 8 million. 8 million. My neck has Abusiana chese yana na asan akotena eye na dwamu ye nyina ye hu se omani mu so kakra de ekoma eye nananom a omo aba enyina akwaba enti afei na ye wura asan akwakotena na dwamu na chese eye Sekyerene afahye na na ekoso no nananom ahema ahemfo ene abrempon o mabehye ha nyina no ye wura asore akwakoma wo nyina akwaba na de watching and say a special guest of honor. Or him Powana or Babejina Jumedi and Nimnode Nimonyam Atai a training in non anayashan or then what you could see in drama to one another yet never bedroom the Ekoswa Ewo aha and no. Abusia Sambre de Yeguswa Ejna Ahanum Sanya who say Ahefono Budwana and Abanesa de Midika Ekaya no and Yera Enso Asore and the Enchia Kesaka Koma Unya Bobia Akwaba na Obia e was a Wunya a quine is a Obesha ran and the Quino Atne Amasame Wobia it's me Aquacha Yera
na che say dem ka say program ne ke ka ko na wie ya enesa ka ko na wie ya nesa ebre no enya ewie dura ene esa na che say pepepe ena etie yewura e ma yetie won say ampa ye ba Sekyerene afahye ya ye behu eni so ade ampa so ene amamre ene amane dodo na ena akoso ewo ahanum se ye hu sadie eye kroma no ebo dompem a wo mode wo ani monyam wo muja wo adaja de to ho ababa boa ede wo hu nyina abehye dwumede mu amadwumede etimi aye kra behye ewo Asanteman mu ana mekana mejremu ejura wo hanum se aye wo hina mote adwam berma wo say hwedie berma o say hwedie a otoso mienu na chese sapepepe na etie na me yadoma eda echina no ena na grande ba na me yadoma wo china na chese sorry menga sorry kwaku ewo mampon nyina de bediaro no a ewo ejura kroku hanum se nyina no mu nyina besa behye mo hanum se na fe yede aseda esom ahyehyɛ so na tese yada twedi ampo nyankopɔn de nanom nyina ase se efri ehini boso me ne da etoso enan ede besi ehini me ne da etoso edu ba ko ene ni du mienu so odomfo nyankopɔn na nanom aboa ahye ama bibia etimi akototen wano sede na nanom na epepe no na ne ma yedi ku akwam nyina bibia etimi akoso ede amaya ma bibia aye kama na chese sapepepe ene de ekoso echina nyame adoma ene eda echa eto na chese afeidie Sekyerene afahye no na yede ni nyina abano awieye sapepepe ena etie na nanom atena nkonwa egusuwa etena omo enemu kupem se yewura Ejurahene berma osay hwede ebema ni muso na afeidie obia nso etimi amane muso na chese de etie ewo aha enede ni nyina no ena yede esomo no na chese sapepepe ena etie ewo ha enti ye nana Ejurahene ena ekasa mi wa papa ni mu a wodi kan wodi no wo chire kusin trama to so mi ana mu nana wono odom ya mama kwa ba nana anyina so hene nsi ana mu ne mpanyifo mososo ya mama kwa ba nana nsuta man hene nsi ana mu ene ne dom mososo ya mama kwa ba aban dwumayefo empanyimfo emane mema adwuraman mediafo yemamu nyina akwaba ewo adwuraha asida edikan yadema yaman hene yade nyina mewafa ode no ho ochire kusi ntrama tosumienu wo anmonyam kese a woni wonu akuma osabarima apao amante manhene ani otumfo abrempo a mebubo mudi nyina mo aba adwura asamo behye ye nmonyam me fa kwan we so na we de ahobrasie mu a ebu a edikan na masre me wofa amanhemfo ani otumfo abrempo a ne ahemfo ahodo asabremu ye ntem Mampo MC a usi regional minister na any MC sa mo kan wonyina me wadi srede kese bia me pese mesre mu ahobrase mu MC enche kra ena ye man hene doctor da sebre osebonsu ohwe Asanteman traditional area yi nyina so wono na wo me ni moja ena ekasa yi wodane to ho weni ebre edikan a yebodwa kese bi sei e wona asase so timi fa kwan we so na masre me wofa no amahemafo atitiri atwese a na masre mo na yasori agina ho don hwede meet baako e de sen mo nyam no ahye da sebre bonsu e bi se na asase so e na yeti ahobrase mu meet baako
Dasebre onyankopon fa okra nsie. Zion. Pamcha mo entrance. Ebrenti ye mekai bibia tintintin bia wa ha. Zion. Yasem nyina ne se afibia ye shefa wei. Homecoming a yari amamre no ata echire. Zion. Afashe ya afasha ye beti ye efri ye nananom penso. Zion. Ene ye gyinamwa besi ene. Zion. Amamre dia ye. Zion. Na ye shefa ya na ye frɛ ya dɔfofoɔ ye atitiro amo wo man mu sɛ munya momra ye sra ba mu ha sei na momɛboa ye na ye ntu ye hofo na adwuraman ɛmfa ne ntema papa mfra de hwɛ atitiro animonyamfoɔ atu kwan frɛ kwantenten na ɔmode ɔmodɔ abɛbɔdɔ mu na mo abɛboa ye afiwei afahya ye di na minisa ne yetu ensafre na emise ne ekwan mu no yatu ensafre nse omampanya Asanteman fufuro bi nti wo se mini MCs a ewa emetra na chi na onhwe akirema no Yewra regional minister yeda wase bebre wadwuma yesronko kra wo de wo ye father for all woni nyiye mu bia enti Yewra Yusuf Yakubu okwa akache minister say yedo no pa adwira ye nikro to onkoso no omo adwuraman se na ye shefa kese me fa kwan we so na me mane me nananom a we adwura ha na matumofo especially emabunufo no se yeti wo na yeti wo na yekwa yanimo yi emra Ghana mra atwa ye nyina ho ahia nti mo ma ye mfa emra enhye ye nsam enye niema bia ede asembe ma ye daache yenkoye enema boni biara ebe sei ya brabo yenkoye enema boni bia yentimi nkoni pam ebe dobrebi sese yehu se youth no enuboni adoso ewo babia na yebefa kwan we so ne yatu ye manu ye nananomfo sese mu nyini ye pese daachi bia wunyina obeye panyin papa yentwe ye ho mfiri enuboni ho ne niema ensem fata gina afutu sama berema ne mpanyifo mede ma me man eni nti youth no mo me yenhye no nso say mefu akonya emfie duni na mehwe project a me ne me mpanyifo ayama adwuraman a ye kasa ye boso a ye nkone bibi nti ye mosokra ebise me start a ye nwie o hwe ta amano so a ese ye hwe na me ma me wofa kwan na me wofa ehira ye na do besi minister so anan edi minister nu masem ma ye na onu so hira ye na fe ye pagya ye mu ebre esemu no ye the project ni nyina betuja Yewra regional minister nsi na mu me wofa no amanhene akantinka fo mienu me ma me no amanhema modimo animonyam abeta ye chi me ma me no asona ahemafo na nabuchen hema ne mpanyufo nana be posu nsi na mu nana mu a mofri mampo besi dasebre osebonso anamu ane me ma me nana ajakoma difie anamu adwuraman da mase bebre awo dosronko a moda na di a kire ye se wo hwe se ye start dwumadie na wotwe ni na akada ba kopɛ ne edi awie na wo hwe edom a wa ha tama betena se be du ba ko besi sebre na edom no da so ba na kyese mo akire se mo doye ye be koso na yesu yayi odo edi a kire mo na ye ne mo ananti yie watimi wakam bia nim nananom nya yiyi mu ye be koso ne adom saa mo so mo koso ne ye ntena yie na nkwala na wo mo no munsu ase ye bebu bra papa na ubu bra papa me ma me ne kan oso ye de ya edawani mo tweo ye da mase nananom na yasem nyina ne se mo kwa nyankopon ne nananom amode mu free manchi bae no omo mo chidom nsamfam kodu asundie ye da mase nyame nhyira mo nyina ye da mase Nananom, Nananom,
a yɛhyia ha Sure. ansana mede mano asɛm bɛtu dwa no Sure. mede nkyia kɛseɛ ayɛ kabea every mirror otumfoɔ ɔsɛe tutu a ɔtɔ so mmienu ɔno ara nso ne Asanteman wura Sure. ɛde ne nkyia ɛma mu nyinaa Sure. Ejurahene Miami nua amantenhene Sure. mema mu nyinaa akwaba Sure. regional minister nsi anemu Sure. MCs and DCs ayoha Sure. political leaders ayoha say Sure. ɛyɛ me ahohoahoa ɛsan yɛ me de Sure. ɛyɛ me fɛ sɛ ne day mabɛka Ejuraman ho a yɛdi adwuma kɛseɛ sei Sure. sɛ ma yasante sɛm ɛne Ghana sɛm ehia yɛn a Sure. yɛbɛgu so akyekyere Ejura ɛne Ghana man ama na bɛyɛ krabɛhwɛ Sure. ɛnɛ deɛ yɛdi bayere Sure. na yɛdi bayere nyinaa yi Sure. na yɛkae ɛkwan bɛn so Kasa. ɛne ɛbɛfa a ɛde mpuntuo nso bɛba Ejuraman mu Sure. titiri ni nyinaa gyina ɛmabunu no mu wɔ ahoɔden kyɛn yɛn Sure. yɛn mpanyinfo a edi kan no deɛ Sure. yɛabɛyi bi yɛntumi ngyae ekuro no anaa Ghana man pansam saa Sure. mu nyinaa mo mɛka ho na yɛnkyekyere Ghana Sure. yɛnkyekyere Ejura Sure. yɛnkyekyere mampɔnman Sure. na ebi nka Asante Sure. mo a mo ha nyinaa yi Sure. minim sɛ ɔdɔ enti ɛne ɛwɔ ha na yi Sure. ɛne yɛhu ne yɛhu yi Sure. sɛ edwabɔ kɛseɛ a yɛfra se afi Sure. ɛbɛgu so atena hɔ a kusi sɛ yɛn nyinaa yɛbɛgɔ so ne ayɛ na yɛabɔ yɛn ho ban Sure. ne ahwɛ yɛn ho so yie Sure. Ejurahene wayɛ bi Sure. wayɛ adeɛ Sure. ɛnyɛ kuro nyinaa ne timi bodwa a kuroma no ɛba Sure. ne nyinaa ne sɛ a megidi sɛ kwankoro a wofa so wo ne wo man ɛtena ɛte no nti ɛna dɔm ne nyinaa bɛduru ha a watumi afrɛ ama ɛdɔm koraa ɛfiri asuminya Asanteman so abɛka mo ho Sure. ade fɛfɛ a wayɛ yi yɛdeɛ ne yɛbɛtumi aka ne sɛ Sure. yɛbɛboae Sure. yɛmɛsɛe Sure. yɛbɛsua biribi Sure. yɛde bɛkɔ Sure. ɛyɛ sɛ yɛreba no Sure. akwanhyia kakra bi siiɛ Sure. nanso nyame adaroma Sure. obiara nni hɔ no ma yɛante bɔne deɛ Sure. yɛbɛgu so Sure. abɔ mpayɛ ɛde ahwɛ ɔmo a ɔmo pirapraeɛ no Sure. nanso menim sɛ na ɛyɛ ade a ebia wɔ sɛ esi nyankopɔn ɛnenim Sure. nanso yɛbɛgu so abɔ mpayɛ ama ɔmo nyinaa Sure. ansa na mɛwie no kakra a mɛka ne sɛ Sure. sɛ sumnyaman ɛbaeɛ a Sure. yɛn nso yɛkuta yɛn nsam Sure. 10,000 Ghana cedis Sure. a yɛde ba bɛboa adwuma no Sure. mekasa wie a mea me kontirihene Sure. ɛne kyea ɛde sika no ɛba bɛto dwa Sure. ama bɛda obiara ase Sure. obiara nhwɛ ne ho yie Sure. obiara ndwene adwen pa Sure. ɛma me wɔfa ase Sure. na Ejuraman ɛnkɔ so ɛmfa no ntoma pa ɛmfo Sure. bɛda mo nyinaa ase
media call Potokasam Kakra. Honorable members of Parliament, municipal chief executives, Odemo Ochere Kusi Ntrama II, Paramount Chief of Asumija Mahine, Nana Jakuma Difie II, Paramount Queen Mother of Asanteman, Barima Oseridia II, Ejurahene, Paramount Queen Mothers, Nananom, our revered clergy, senior public and civil servant, distinguished guests, elders and people of Ejura, friends from the media, ladies and gentlemen, I bring you warm greetings from the office of the Asante Regional Minister and the government of Ghana. First and foremost, I'm deeply honored to join you today as the special guest of honor at this grand derby, marking the climax of the 2025 Sekyerene Yam Festival of the Ejura traditional area. I wish to thank Nananom, especially His Royal Highness Barima Oseridia II, for gracious invitation extended to me. I also acknowledge the warm words of welcome expressed by the chiefs, queen mothers, elders, and the good people of Ejura. It is indeed a privilege to be part of this celebration, particularly as it is the first Yam Festival I am attending since assuming the high office as Asante Regional Minister. Nananom, ladies and gentlemen, festivals such as the Sekyerene are not merely cultural events. They are manifestation of our gratitude to God Almighty and our ancestors for a fruitful harvest. They offer a time of reflection, unity and renewal of our identity. The Yam Festival holds deep symbolic relevance in our heritage, representing life, nourishment, resilience, and continuity. Today we celebrate not only produce from our land, but communal spirit that has sustained Ejura and aid people across generations. I commend the Traditional Council, the Planning Committee, and the entire community for preserving this heritage and passing it on with dignity and pride. Nananom, the chosen team for this year's festival, disciplined youth, I hope for building a prosperous future. It is timely and thought-provoking. In every society, the youth form the backbone of development. But to transform potential into progress, discipline must serve as the guiding principle. In a disciplined youth is one who respects authority, upholds communal values, protects the environment, embraces hard work, and puts service above self. Without discipline, our talent is wasted, resources are ambushed, and opportunities slip away. Ladies and gentlemen, as a region and nation, our aspiration to build a prosperous future depends largely on the mindset and conduct of our young people. We must therefore invest not only in their education and skills acquisition, but also in their character formation. Parents, teachers, religious leaders, traditional authorities, and policymakers must join forces to instill discipline, patriotism, and a sense of responsibility in the younger generation. Let me assure Nananom and the people of Ejura that the Regional Coordinating Council is committed to supporting initiatives in youth development, vocational training, agriculture, entrepreneurship, and civic education across the Asante region. We will continue to collaborate with traditional leaders and community stakeholders to enhance the potential of our youth so they become assets in journey towards economic transformation. Nananom, ladies and gentlemen, I also urge everyone, especially the youth, to embrace peace and unity. Development cannot thrive where there is conflict, indiscipline, or disregard for law and order. Ejura has great potential in agriculture, trade, and investment. Let us work together to create
an enabling environment that encourages investors, support farmers, empowers women, and promote social cohesion. I am glad to note the presence of the high-level traditional and public figures gathered here today to honor this occasion. Their presence speaks to the respect and importance that Sekyerene Yam Festival commands across the region and beyond. To His Royal Highness Berima Osaiwidia and Odino Ochirikusi Ntrama, the Queen Mother, elders and people of Ejura, I say to you once again, Medasipa. Your warm reception assures me that this Durbar is not only a cultural celebration, but also a reaffirmation of our shared commitment to progress. Nananom, ladies and gentlemen, on this occasion, please permit me to use this opportunity to express appreciation to our gallant farmers for their continuous effort in feeding the good people of Ejura and the nation at large. Your commitment has kept us going as a nation, and I wish to assure you that government will continue to support you with various interventions to promote agriculture in the area. Finally, as we celebrate this festival, let us renew our dedication to nurturing a disciplined, visionary, and productive youth. Let us continue to uphold our tradition with embracing positive change. May the bond between the traditional authorities and government and the citizenry grow stronger as we work hand in hand for the development of Ejura and Ashanti region. On behalf of the government and the Regional Coordinating Council, I congratulate you on the successful festival and pray that the years ahead bring greater peace, prosperity, and unity to this traditional area. Thank you very much. Mira, na se pompo so ni sibrichena na no chicho ya kwasa o chirefa. Enu ntiadia na piesie nyankompasa chie de hie. Ese obaya obeboaye no wa mesai jumedie. Omkuta omfua mira ketwa bi. Empanisi akwa kotina boto famawa enya na yamunyono de call nsem en wode mawo. Esumanya man hene se oni na trankonya nananom baya okuta ne nsem 100 million 10,000 Ghana chopable money. Mama musakase e ma esumanya man hene e na PS. Mira dasi ahinewa dasi anyado nyankwata. Obaso wati akaniti. Abusia Sambre odene ho ochirikusi intrama eduana pesie ono eso na esumenya mahene Sambre na apeja ni mu na chese dwumadie no awia ene esa eti abra yewura apeja ni mu yidie yewura apeja ni mu na akase Ejura Ohine a obetna ejamo enani monyam ebeta adwumadie achi odene ho ohwekusi intrama asumenya mahene na afa so ono na aduana piesie bana Asanteman ko anum se ya ono na Asanteman ebenkum na wono
so ɛna ɛte ɛyɛ akonnwa tuntum broni bɛka sɛ ɛyɛ black stool no ɔno ɛna ɛte ɛso yɛwura ɛna ɛde n'animonyam ɛbɛka dwumadie yi akyi. Yi akyi samre yɛwura amanimu so yɛwura amanimu na sɛ ɛyɛ dwumadie no awie adura ne sa dwumadie no awie bibia awie pɛyɛ yɛwura amanimu no so yi de na sɛ ɛyɛ manhene a ɔbɛtena adwa mu yɛwura ɛbɛma ne mu so sɛ de wɔba ne mu so no na ɛyɛ ofiri adwa mu ha kɔ a ansa na ɛyɛ Ejurahene barima ɔsɛe hyedeɛ nso apagya ne mu. Church akwana chese enchawe enkrancha no na chese wokra yenyina ayese dwumadie na esine nan so enedai ema ne bepie mu ewo adwura krom hanum sei no wotimi aba bedura ma bibia aye pepepe ene krabehye. Ejurahene enim no yewura adru Ejurahene enim barima ɔsɛe hyedeɛ a ɔtɔso mienu enim na yewura adru sɛ de medika kan ɛyɛ nkramwa no sɛ sabe deɛ ɛkwan no atene sɛ ɔno nso ebetumi afiri dwumadie yɛ ase kwan no tumi tene yɛ wotumi pia na kyɛ sɛ ɛyɛ Ejurahene nso ɛne nananom atena nkɔdwa nyinaa apagya na kyɛ sɛ sa pɛpɛpɛ ɛna nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ha esi etie ɛyɛ nananom nyinaa ɔbɛpie mu wɔ ha no ɛna ɔmo nyinaa ɛkra ɛyɛ Ejurahene sɛ ɛkwan no atene saa mmerɛ deɛ ɛwɔ sɛ wɔpagya wɔ mu na bibia etimi ɛkɔ nwano yɛde ɛma wɔn nyinaa na kyɛ sɛ ɛnɛ dɛ saa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ ɛwɔ ɛyɛ aha sɛ yɛwura egu so a ɛnkyia a ɔkra. Asumenya manhene ebe pie die obi ani ho kwan se opagya ne mu ana se obi ani ho kwan se wono edikan ema ne kwan etene kopem se yewura kwan ne tene ma no na afei so Ejurahene ono adwumadie ni sine nan so no ono pagya ne mu na afei die obi a ewo ho kwan se ono so ebetimi apagya ne mu na tete sa pepepe ɛte ebusua aha ɛyɛ Asanteman so TV wonim sɛ da ne da nyina yɛ somo so mpa ɛnɛ dwumadie a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Ejurahene hanum sei ɛnɛ de nyina ɛba som mo no na meka na bitre ma ɛyɛ Sekyerene festival Sekyerene afahyɛ Sekyerene nso ɛsan ɛyɛ bayerɛ
na make us Sekyerene of the Yam Festival. And then na grand debano and then na grand debano. Nti nyame adom bibia awie pay Saturday dwumadie ewo busumia yesi mu. Busumia yesi mu hi busumene da etoso enan de ba besi enne day ahini me busumene da etoso bako. Nyame adom a ochina eda etoso dumienu no de be hyimu ewo hanu se na fe asore ekokwa nwa hanu se no na yaye esda afore na chese bibia awie peye ye nam sa kwanya we so eda obi bia se wa wo cheprɛ ede ehye me wa wunya adaje eka ye hu so wutimi ba ye ede wani coach amasa hu ne santa kutia no Amantema iridio wo bi bibie nyakwada Sanatia Amayini Nyankwada Anke Jojo Okai Amantin Nyankwada Adonte Hima Amantin Amai Hima Amantin Nana Sawa Papa Prakatu Amantin Mai Hima Nana Sawa Papa Prakatu Ghana mine mabusia panyin me so asempa nanam kane na ne yetitie mo rem ne esi dan wi ana so moso no so adane adesoa enne de Adabof company wa Asanteman mu abedom yen amedan so bo ayemre enchanse awodo apapapa wodi gudan so medan homie ebi de say long span self lock IBR housing standard tiles and shingles steel trusses and woodworks roofing sheets squares afei roofing nails ni nyina dan ehuniema Adabof company de abeboayen yon office ankasa ewo ehwia overseas junction ena baby adwumakue factory nankasa wo no in fence ya ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo mo de sanchensi ebegu dan so de amawo empo se wuni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabof company limited say ye dan so body a ene na wo mo osimpitimpirimpi Asanteman TV, yes, so mosompa.